Eh, me wɔfa ni. Yɛfrɛ no sɛn? Ɔde Robert. Na nnoɔma bi akɔ so wɔ efie a yɛwɔ mu no but wɔnte fie hɔ bi. Wɔte Pankɔne Estate. Na ebi wɔ hɔ nom ahomakye wobɛsɔre no. Sompa FM. Mahu no bɛyɛ 5 times yi a ɔne me bra bra baako bi yɛfrɛ no Kwaku Anso ɔwɔ Accra. Wɔnte hɔ bi. Wɔnte hɔ bi. Wobɛba no na wɔn gyina hɔ na wɔn tutu fie hɔ. Ɛdan bi wɔ hɔ brɔs gu mu. Mahu wɔn two times wɔn de sekan tutu na wɔn de adeɛ agu mu. Anadwo dasuom time bɛn na wɔn ba? Ebi wɔ hɔ ahomakye, ebi wɔ hɔ nom ahomakye bɛyɛ 4. Mahu wɔn mmienu yɛ a wɔn gyina hɔ a wɔn yɛ saa adeɛ no daa. Wɔn two times. Ɛna me a me wɔ fɛ yi, wɔne me maame kumaa baako, yɛfrɛ no Maame Akua Bɛnhene, ɛna Kwadwo Poku, yɛfrɛ no Osama. Wɔn adi ɛda anɔpa paa mesɔreeɛ no na wɔn abɔ kyenku wɔ fie hɔ. Na me nua no nso mpue firi dan mu. Eti ɛhɔ a na mesɛ ah, na nsuo kuta, adeɛ kuta wɔn a wɔn tutu fie hɔ. Adeɛ bɛn? Ayi, mennim ade korɔ. Ɛndeɛ ɔno ara na ɛde wɔn baeɛ because me mantumi ankɔ so because wɔde nnipa ba hɔ saa a wɔde vim sɛ ɔm ɔm meyɛ a ɔmbɔ ɔmma me ahono. Ɛdeɛ bɛn na wɔtɔ? Ɛyɛ nsuo anaa ɛyɛ deɛ ya? Mennim, ɛndeɛ ɛyɛ nsuo but ɛyɛ nsuo saa deɛ meka sɛ wɔne wɔn mmiɛ wɔn baeɛ no a na guy bi ka ho no na wɔn ahyia wɔ hɔ eti meyɛɛyɛ no ɛna meyɛɛ sɛ mema wɔn nyɛ adeɛ wɔn yɛ no because nnipa na ɛda fie hɔ. Sɛ woba fie hɔ na sɛ woreba abɛyɛ biribi a, wonna fie hɔ. Enti sɛ deɛ worebɛyɛ biara no, ɛwɔ sɛ wotumi yi asotire ansa na deɛ wobɛyɛ woayɛ. Because me ne me nua yi nko ara na ɛte fie hɔ. Ɛdeɛn nti na wotumi firi akyiri baabi ba? Sɛ ɔyɛ busuani koraa no a, ɛwɔ sɛ yɛne yɛwɔ fie. Sɛ wode rebɛku yɛn, sɛ wobɛyɛ no dɛn, obiara nnim. Wobaeɛ a na woreyɛ adeɛ no. Enti ɛyɛeɛ no. Nkonnwa wɔ fie hɔ anaa? Oh, dabi. Ah, okay. Enti ɛyɛ na nnipa bi patapata me sɛ menyae, ɛna megyaeɛ. Enti nansa yi wɔsan bɛtutuu hɔ na wɔtu baako baabi a na wɔde coins ayi 10 pesewas no mm. wɔn tu a na wɔn de bi ato hɔ wɔn tu. Sompa FM. Wɔn tu kwan biara. Wɔn tu ahodoɔ sɛn. Wɔn tu ahodoɔ. Ɛkwan no yɛ mmienu. Ɛkwan no a ɛfa so wɔ akyire wɔ wura mu no, sɛ woyi video no a, ɛkwan no a ɛfa so wɔ wura wɔ akyire wura mu no, wɔtuu baako wɔ hɔ. Ɛna main road no a ɛsan pue mu no, wɔtuu baako wɔ hɔ. Ɛna me nua yi kwan no ano, wɔtuu baako. Ɛɛ, mo fie no na ɛda TV no soɔ no. Fie no na ɛda TV so. Yɛntie o. Eti, bɛyɛ na mesɛ, ah, ɛsɛ sɛ ɛdi nnurosɛm na ɛrekɔ so wɔ ha yi. Nneɛma bɛn na ɛrekɔ so yi? Nti ɛmu sɛ obiara ɛna ɛ last week Tuesday no mayɛ sport kakra bi wɔ akyire hɔ nti mewɔ hɔ nom ara na metee yieyie sɛ me ne me nua no kɔ biribi sɛ akyire hɔ a yɛte nti mebaeɛ no na wɔne me wɔfa yi ɛne ɔsaama no ɛne me maame bii no dededede na busa agya kuta na wɔsi aduro na ɔfɔ bɛtoma baa wɔn de hyɛ ha no na wɔn atutu ama wɔn wɔn de adeɛ na wɔn de agu mu mogya no agu mu. Wɔn di kaa de adeɛ bi tum ansa na wɔn de mogya no agu mu. Eti bi duru hɔ nom no, ɛna mo sɛ ah, na adeɛ adeɛ wɔ yi deɛ de sɛ eti mehu ayɛ sɛ papa yi nso afa kɔta rɔba. Mogya no de egu vɔtik toa mu. Eti pa mu wɔfa yi kɔta rɔba ɛna wɔyi ne sɛ nti wo a woba biara no wɔto pete fie hɔ. Asɛm a meka yi me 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 tirim fann sɛ biribi wɔ sɛ mensoɛ a mɛtumi asoɛ. Ɛna wɔtoto guu fie hɔ. Na yɛ a wobisa no sɛ ebia ɔbɔ abusua no ho ban anaa biribi a ɛte saa. Wɔba fie kɔ wɔnkyea yɛn wɔnkasa me ho because of eh, me bra panyin firi mu bɛyɛ 4 months ni ɛna ɔkɔtɔn asase sɛ wɔde yɛde ba abɛyɛ ayie no ɛduru sɛ yɛbɛyɛ ayie no wɔse sika no wɔde akɔtwe manso amena hye ɛdi makɔka ho asɛm ɛti ayie no wɔama aseɛ ɛti me wɔne me nkasa na wɔba fie hɔ nom a mɛtumi akɔbisa no because so ɔkɔtɔn asase anaasɛ wɔyɛ biribi anyɛ ne sɛ ɛkwan a wɔbɛfa so no ɔnti n'anim ɔma no ɔde bɛbisa no hwee because wɔso wɔne wɔfa bia ni akwanta wɔ biribiara ho wɔso wɔne wei nyɛ sɛ aduro bɛtɔ pete yɛ a ka asase ho asɛm koraa no a ka me deɛ nyɛ adeɛ bɛha me. Sɛ mosusu sɛ amena no a wɔtutu no a wɔde kwansi gu mu no, sɛ ɛnyɛ bammɔ a, deɛn na ɛbɛyɛ mo? Ɔntumi mmɔ me ho ban because me kra nkuta no. Enti, na kyerɛ sɛ amena no a wɔretutuo no ne mogya a wɔde pete wo no, wo, w'ankasa susu sɛ deɛn na wɔreyɛ? Me suspect sɛ biribi bɔne na wɔde bɛyɛ wɔ fie hɔ. Ah, biribi bɔne no ne sɛn? Oh, wobɛtumi ama wo yadeɛ, wobɛtumi ayi wo, ayi wo kra, because wɔsan ka kyerɛɛ yɛ sɛ, ɛyɛ dɛdɛ no, asɛm a ɔkaeɛ ne sɛ, mo, mɛtwa squad ama mo wɔ fie ha, mogya bɛgu fie ha. Ɛbɛyɛ mogyasɛm wɔ fie ha. Medɔ Nyame. Ka me, ka me nsɛm stia. Ok, ɔse ɔka ne nsɛm sia. Yɛnkɔ mmra sɛsi a. Sɛ yɛn ankasa no deɛ, ɛɛ, efie no a papa no sɔre yɛ na ɔbɛyɛ Nyankoma de ɔma no, mepɛ sɛ mema no te aseɛ sɛ ne dan nni hɔ. Ne dan nni fie hɔ. Because of deɛ ɔreyɛ no, ɛyɛ threaten. Wɔse wɔbɛtwa square man ama yɛn, ɔbɛma yɛaba abɛbo yɛn, mogya bɛgu. Na deɛn na moayɛ a ɔse ɔbɛma yɛabɛbo mo? Aduro no a ɔde bɛyɛ fie hɔ no a yɛka ho asɛm no, aduro no a ɔde ba bɛyɛ, ɔde bɛyɛ fie, menim ade korɔ a wɔyɛ. Menim ade korɔ a wɔyɛ firi yɛ Enti wɔ fie hɔ. saa baako no a ɔse yɛyɛ mogya no, wosusu sɛ ɛyɛ nnipa mogya anaasɛ yɛde ɛbɛn mogya? Gye sɛ wɔn ara na ɛbɛhu. Yɛn nyinaa yɛ tie Wohu som sɛ pa. ani yɛ kɔkɔɔ. Kɔkɔɔ. Gye sɛ wɔn ara mu na ɛbɛhu ade korɔ. Ɛyɛ asɛm. Me wɔbaeɛ no, wɔamfa ankyerɛ me. Na mobɔ mo amanneɛ bi sɛ mo fie hɔ nnipa wuwu. Aane. Na ewuo bi baeɛ moante aseɛ. Ɛɛ, me bra no, ɔyaree, adeɛ kyeeɛ ara na wɔde, wɔde wuiɛ. Ɛna yɛsiee no, yɛsiee no koraa bɛyɛ, mm, bɛyɛ 2 months ni ɛna yɛde siee no. Na, na ayi wɔ ha. Papa yi fa ways and means sɛ saa sika no a yɛakɔka no nti no, ɔmma. Ampa ara, wamma aseɛ. Me bra no, yɛ poster ni. Wamma. Na adɛn na ɔyɛ abusua panin na monya ayi a wɔmma? Wei, onua ba, wɔn na edi n'akyi. Ɛno nso owuiɛ wankɔ. Adɛn ntia? Menim, wɔse wɔkɔtɔn asase. Papa no kɔtɔn asase wɔ farm prɛko so. Ɛna mekɔ ka, yɛkɔbɔɔ y'abusua panyin amaneɛ, Nana Nkrumah amaneɛ sɛ asase no a watɔn no a ɔgye sika no, ɔnsa fa sika no mmra because fie no abubu a obiara tete Ɛtete baabi basaa. Enti wɔmfa sika no mmra. Enti wɔde sika no san baeɛ no, ɛberɛ a Nana Nkrumah no, ɛnna yɛka kyerɛɛ Nana Nkrumah sɛ ɔmfa sika no mma nnipa no a wɔtɔ asase no wɔ ne hɔ no back. Ɛnna Nana no de sika no maa no. Wɔsesɛe a saa me maame kumaa wei ataa me m'akyi because efie no abubu a obiara te baabi. Yɛ obiara nni hɔ a ɔwɔ fie hɔ nom, asase no da hɔ. Yɛ ayɛ awerɛhosɛm. Na wobɛtɔn adeɛ a na wode sika no abɛtena Kumasi na agye abɔ wo ho bra. Up to date, ɛdan no a moreyi no, woahu saa baabi a yɛabɔ so no, ɛhɔ me na mesi nine bedrooms ɛna mesiiɛ. Ɛna wɔbɛyɛ two rooms bi wɔ anim hɔ, enti mo camera man no fa nto so yie. Amena, amena no bi na ɛda TV no so no. Amena no bi na ɛda hɔ no. Deɛ ɔde mogya no guu mu no. Saa. Mprɛ sɛn na woahu sɛ Yɛn wɔbɛyɛ nyinaa yɛ rituals wɔ tie hɔ? som Mprɛ sɛn? pa. Mahu no mprɛ num. Mprɛ num? Nnum. Na wokɔka wo nyɛ obi anka me because sɛ me maame awu, wei maame awu. Eti yɛn ne yɛn maame awu no biribiara nni wɔn yɛ no fie wɔn ka kyerɛ yɛn. Ok, eh, papafoɔ a wɔde wɔn asɛm bɛdan no, wɔabɔ wɔn amaneɛ. Na wɔn wɔfa wɔde anidie ama dwumadie yi paa, mɛda no ase wɔ kwan so. Wɔse Dwoada mɛba, ɔfa wo fie ha. Panin pa, me mo akwaaba. Bra anim kakra. Paapa, wo din de sɛn? Me din de Kojo Robert Elias Agyaworo. Ah, Adaawo boy. Mefiri Suaduro, Ndakasekese so. Okay. Panin pa, wo na ayɛ abusua panin? Ɛɛ, mɛfa no sɛ me na meda. Yɛyɛ nnipa mmienu, mewɔ mma mmienu. Me nua baako ne nan nyɛ, ɔno na ɛda ɔno deɛ ano wɔ wawa ase. Yɛn nnipa no, yɛn nkurɔfoɔ bi na ɛkɔɔ hɔ. Ɛna me nso meda me maame mma so ano wɔ Suadu. Na mo nyinaa moyɛ Sompa abusua. FM. Na papafoɔ yi a wɔbɛbɔɔ kwaadu yi, ɛyɛ ampa sɛ wɔwɔ Faasefoɔ ne wɔn? Wɔfa so, wɔn dɔɔso papaapa. Wɔfa so ne wɔn. Ɛɛ, deɛ wɔhyɛ batakari, yɛfrɛ no sɛn? Yɛfrɛ no, ne din de Kwaku Amoako. Ɛna deɛ ɔhyɛ kyɛ yi ɛ? Ɔno nso de Kwaku Amoako. Adɛn, yɛde wɔn to nipa baako? Wei papa deɛ Amoako. Ɛna wei nso papa deɛ Amoako. Ɛna wei nso deɛ ɔpapa no too n'adamfo. Nti w'ankasa mo kurom paa ne he? Kurom paa ne Suaduro hɔ. Ɛhɔ na mmeranteɛ yi te a wɔde asɛm yi baeɛ no. Paapa, asɛm a wɔfa asefoɔ yi kan na kyerɛ sɛ wei deɛ ɛnyɛ nkyɛn koraa, ɛyɛ abusua. Ɛdeɛn na asie na nsɛm a wɔka yi ano yie ne sɛn, Wadaworoma? Wɔfa, m'ano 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 meda mo ase. Mesan kyia badwafoɔ ne ahwɛfoɔ, ahwɛfoɔ ne badwafoɔ. Yɛn nyinaa yɛ tie som pa. Ewiase, nokorɛ yɛ baako. Firi sɛ yɛwɔ heaven bi wɔ hɔ dɛ, ɛwɔ hɔ. Yɛn nyinaa bɛkɔ bi akɔ. Na akɔ asɔre he? Mekɔ Kojo's asɔre na ɛbɛyɛ 2 months ni me ne ayi bi wɔ hɔ nti seesei ara deɛ mewɔ fie a yɛka ho asɛm ayɛ dɛ ɛnwie. Na ɛne sɛ nanom mpamokyɛ o, nanom ka asɛm bi wɔ ha ma no tia me, ɛtia Sɔɔdɔ mpanimfoɔ. Wɔn kaa sɛn? Wɔn se me akɔdi asɛm wɔ ahemfie ama me makɔbɔ ka 80 million wɔ wɔ ahemfie. Ɛnte saa. Asɛm no ɛ ɛ me ne me ne m'abusuani no bi na ɛnyaa asɛm no ɛ asase ho akasakasa. Ɛna ɛkɔɔ ma ma mebɔɔ akyire brɛ so brɛ so ɛwɔ mpanyinfoɔ ne ɛkae. Me ne nipa no a me busuani no yɛnyaa yɛkaa ho asɛm ahemfie ɛka ho asɛm bi no. Ne mmienu ɛyɛ Sompa FM. Ɛkyɛ sɛ sika na wɔn ansusu ammɔ sika no. Ɛnte saa. Mpanyinfoɔ no wɔ hɔ. Okay.